Case number one, Edmond Asiedu, ɛhe na ofiri baeɛ? Nkran, complainant. Hwan na ɔbɔ ne kɔɔdu? Rosemary Asante, Kumasi. Court! Order in court. Ɛgya Edmond ma hɛn. Mepaakyɛ wokɔ he asɔre? Ba esu esu ɛ Bible kura mbifo kosua kasa prɛko. Hyɛ no abodua ne cross. Wonkɔ asɔre yoo, asɛm bɛn na ɛde wo nam? Ei. Na na me wɔ akwantuom. Kuro bɛɛ so? UK. Wokɔ hɔ akyɛ? Eh, yes. Na wote he? Na me te Eastham. Eastham? Yes. Okay. Na I was in London too. Ah, okay. Eh, pacho eh fa. Me tena Walthamstow, Tottenham, oh, okay, me area. Hackney, Dalston. Yeah. Eh. Na eja. Me wɔ hɔ na through social media me share obi girl bi. Papa ne mu yi mo nso mo gyina nkwadaa ahura sim nkwadaa nketewa ahura sim papafoɔ nso ahura sim social media. Eh, o deɛ mo si mo nsuro yi deɛ. Ɛna wokɔ hyia ɔbaa bi wɔ hɔ. Obi ɔde awɔ m'ani because eh, me me papa me papa ka baabi na me ba ɛna ɛbɛyɛ yie no yi abɛn. 2023 so. Nti wo ba kɔɛ na wo hyia ɔbaa no social media. Dabi me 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 hyia no ɛyi. Ee na abrampa ɛdi asɛm. Social media before coming. Nti emu bɛyɛ den when I came. Emu bɛyɛ den sɛ. Emu yɛn dɔ no. Afei wo bɛ hu no. Eti afei mo bɛ tenae. Yes. Mpena twem. Yes. Na na wo ni yere. Na na me wɔ yere but na ɛnkɔ yie. Na wo ne wo yere na ɛwɔ UK hɔ? Yes. Ɛna wasi akyire aba Ghana abɛfa foforɔ? Ɛnkɔ yie. Ɛnkɔ yie. Ɔde ama wo ɛyi atufoɔ koraa. Nti ɛɛ me kɔ no na okay me okay me san kɔɔ ɛ ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ wafa afu. Okay. Na. Mepaakyɛw lady in question ɔwɔ mfie sɛn? Ɔbɛ 40. 40. Nti no ɔyɛ deɛ ni? Ɔyɛ Asanteni. Okay, nti no wɔ Kumasi ha yi a? Yes. Okay, na wo nso yɛ Santeni? Meyɛ Ɔkyeni. Ah, wofiri kuro bɛn so? Tumfa. Ah, Tumfa. Ɛne ɔne ayi na ɛfiri kuro. Apostle Solomon Oduro. Nti Ɔno nso firi Tumfa, me nso mefiri Akyemɔdan. Ah, okay. Yɛnkɔe. Nti My brother is down. Wura fi wɔ Wura fi asɛm no. Ɛyɛ de asɛm koraa na ɛyɛ na awɔtwe esi mu. Nti ase. Week biara sɛ. Nti anyway. Ɔsɛ. Ɛdi no. Afɛɛfu. Na wowɔ mma dada. Yes. Okay. Ɔmo nso wɔ UK hɔ. Yeah. Na wawo five. Quintuplets. Na wɔnyem no otwaa ne yafunu no foto bɛkyerɛ. Ɛhɛn na me me ne ne yɛ video call. A wohu sɛ wɔnyem. Ɛɛ mɛtwa picture. Ah ah Kevin ama ɔna me ahwɛ na ma mpem fo. Ɛnti megye di yɛ na. O send ne sika. Ɛhɛn. List no nso ɔde ba yɛ osika a wasɛnde no nto nko a. Bɛ wei one year pɛ. Ayo. One year. One year ankora deɛ mu. Wotumi sɛ maame no wɔkyere mu gu ankasa. Nti ɛyɛ a momfa nto so na ae one year nkoa list no toe to toe ne mu ne yɛkyere. Hey. Anyway, nti ɛgya five yi deɛ mese wei deɛ mentumi ɛnwɔ hɔ na ɔno nko ara wɔ ɛyi. Wobɛba abɛboa no. Yes. Na ɛgya ɔka kyerɛ me sɛ. Nti woka kyerɛ wo yere sɛ wabɛfa ɔbaa no wo five? Daabi. Nti ɔka kyerɛ me sɛ dɔktafoɔ ɛmpene obiara ɛmmɛhu na wɔn yɛ prematured. Wo kora woyɛ ɛseɛ no a wo no wasene mu ma no yɛ ma akwan ma amɛhwɛ. Ɛyɛ saa na ɔkae ɛna megye diiɛ sɛ wɔn wɔ incubator mu nti no. Anyway, saa mede saa de saa na up to now menhu menya kwan nhu. Da biara ɔmo bɛba, da biara ɔmo ba, da biara ɔmo ba. Ɔmo ba he? Me hɔ, ɔmo bɛ me fie. Ah, wobaa Ghana yi. Ɔde wɔn bɛba, ɔde wɔn bɛba. Na wo sɛ onipa a ɔne ne date deɛ uncle sɛ wonim ne fie. Adɛn na aba a wonkɔ hɔ? Ɛneɛ ɛyi mebaeɛ sɛ na me projects to attend to nti I wasn't concentrating on. Na apɛ sɛ wowie deɛ woyɛ. Ɛno nso ka ho na akyɛ no nti. Na aba a wanya sɛn? 3. Woba Ghana? Getting to 3 years. Sɛ wabɛ stay Ghana? Yes. Na ɔyere ne ɔma nso gu hɔ? Ɛna meaning what is going on. Ɔyere ne ɔma nso wɔ UK? Dabi, dabi, sɛ meyere ne me ma wɔ UK, ɛna mewo baako nso wɔ ha. Baako no ne hwan? Deɛ wawo five no? Yes. Na aba a wahu no? Ɛyɛ ɔno deɛ ɔba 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 mu a na ɛdeɛ na mente asɛm yi ase yi. Hwan na ɛba? Nyɛ ɔbɛyɛ a wawo five na so wohwehwɛ na wohu? Yes, dabi, dabi, ɔno ba me hɔ ɛwɔ mu a. Ɔbaa no deɛ ɔba bata nkɔlaa no na ɔma wohu? Yes. Ɛn 3 years ni? Yes. Ɔma a wohu kora? Getting to 3 years. Ah, ɔfa nti ɔfa adum na asɛm wei deɛ sɛ wo ne ɔbaa te na wɔso wanyam wawo nkɔlaa num na wabɛtena Ghana 3 years, ɔma wo fa w'ani hu nkɔlaa no na nso wagye atom sɛ ɛyɛ nokorɛ? Dabi, mengye nti na mewɔ ha no. Ɔse nkɔlaa, ɔse nkɔlaa ne wɔ yi, wobusa no ɔsɔ mu. Stories upon stories, ɛna yɛ transfer wɔn kɔ Korle Bu, ɛna ɛyi ɔbaako yɛ transfer to Korle Bu, nti they were due to come to my ɛyi, ɛna me twɛn twɛn twɛn. So ɔmo bɛba nso a ɔmo mma? Ɔmo amma, nti ɛne ne ma asɛm. Wopɛ sɛ ohu nkoraa no? Yes. Na ti yɛ sɛ wo no Akra na wo stay? Yes. Nti ɔbaa no nso ɔno te ne baabi? Ɔno Mo nte together? Kumase nso ɛna ɔbɛzi. Nti ɛyɛ a ɔba hɔ? When was the last time a wohyia no? Ɔba Last two ansa na woba? Last 2 weeks. Ɔba hɔ Akra? Yes. Ɔbaa Time a ɔkaa sɛ ɔmo a transfer on to Korle Bu no, baako. Ɛma edi bɔnni o. To Korle Bu no, that's when. Kevin, mo mɛfrɛ girl korɔ no ma yɛn, Rosemary, Aunty Rose no. Ɛna ɔno nso dabi a na ɔdwan no, I don't know sɛ ɛyi o make up story, ɔsɛ ɔyɛ ɔhemaa nso ɛwɔ. Na ɔbaa ɔyɛ hemaa no, ɔde wakɔkyea ne he? Dabi. Ɔsɛ ɔwɔ hemaa wɔ yi. Nyɛ mɛ nhyia nti dabi a ɔka. Yee, nti mmarima nso tumi mmarima akyere wɔn mu gu sei. Ɔka ɛyi stories upon stories. Na ahema a ɔsɛ na ahema din ne de sɛn? Rose, okay. Nana Rose, Asanteman mu ha, Nana Rose Mary. Anyway. Ah, dabi, Nana Rose Mary deɛ nyɛ ha wanya no. Yo yo, yɛnkɔ one. Hello. Hello. Nana Rose ma hɛ. Ɛmo. Ayi ma mpatsɔ adaworo na aho te sɛ yi? Nyame adom o. Yo, yɛfrɛ me Ɔhene ni, meyɛ adwuma Sompa TV so. Ah. Wadaworo ma wonim papa bi yɛfrɛ no Edmond Asiedu? Meba so me kunu no. Yo, ɔse wo se woawo nkɔlaa enum, Nyame ahyira wo, wakyɛ wo nkɔlaa enum. Wofiri aburokyire aba Ghana mfie 3, wɔhu nkɔlaa ne da. Nkoraa no, wadaworo ma ɔpɛ sɛ ohu ne mma. Nkoraa ne wɔ yi? Meba so ma so ɛ. Na nkoraa ne wɔ yi? Meba so ɛwɔ Kumasi o. Wo ne nkɔlaa ne wɔ Kumasi? Aane. Mepakyɛ wowɔ fa he? Because papa ne wɔ ha ne yɛn nyinaa mmra mɛhwɛ wo mɛma wafiri mu. Sɛsi ade menni fie, menni fie na mekɔ baabi kɔgye aduro nti sɛ meba na sɛ mɛfrɛ wo na maba hɔ deɛ a. Deɛ di kan, maame ɛyi Rose, adɛn na bɛrima a wo ne no awo nkɔdaa na watumi abɛtena Ghana 3 years no mfa n'ani hu ne mma? Adɛn nti na woyɛ saa? Madam, mempɛ sɛ mɛkasa. Medɔfo, mesrɛ wo kasa wate, na asɛm twa to so ɛɛya. Mesɔle no, mebu ne so, ɛnyɛ nsɛm nyinaa na ɛsɛ meka. Daabi. Mentumi nkasa. Wɔn Wo wɔde deɛ asɛm wobɛtumi abɛtena afrɛ me. wɔde Menim. wabɛtena TV so o. Ɛna yɛ Menim. yɛ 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 yɛde o picture ato so na yɛ discuss o. Eti sɛ wo no ka Mebatɔ sɛ menim. wonyi ano Me deɛ a. mefɛre mefɛre no. Menka nsɛm. Maame, Mpakyɛw. maame, eduru hɔ a Nti sɛ bɛka sɛm. wɔbɛfrɛ me back door no ma me ne mo adi nkɔmmɔ a, ɔyɛ bema me me ne no ne ɛda sɔre. Menya ɛhɔ na mɛka ne nsɛm. Ne nsɛm daabi ɔno n'ani abere ɔhwehwɛ ne mma nanso wo ne bɛɛma wo Ɔno. nkɔlaa five wɔtua ho sika wɔbo akɔnhoma list a wɔde aba sika a wasɛn de ama wo afe baako pɛ deɛ no ɛtɔ ɛsi aborosae na mfie mmiɛnsa wɔhu ne ba daa wɔ sɛ Hello? mefɛle Hey, Kevin, fa ne picture no toto so. Nanso Kevin to Madam, abo. tie me, ɛnyɛ sɛ ebi a like mentumi nkasa o, mɛtumi akasa pa. Ɔyɛ bɛrima Abi me kyɛ ne mu ne ka kyerɛ Kevin nyaayɛ. ma me. Me ne ne nyaayɛ, ɔyɛ bɛrima me ne ne te. Na ɔno na ɔtoɔ no maame, ɔntwi ne se, ɔndwale. Nti mepɛ sɛ mɛka nsɛm bebree. Nti wo deɛ sɛ wopɛ Ah, sɛ meba hɔ a daabi mɛba tie hɔ. tie nana ema e wɔntwe ne se wɔnwale a ɛno deɛ sɛ mfa ne mma ho ma ne hwɛ ne mma na ne se a wɔnkɔtwe Ɛdan deɛ ɛdan a ɔte madam ɛdan a ɔte mu dɔ adeɛ a ɔde nso gu mu kyɛnse ɔde ti kyɛnse ɛdan no kò ɔnsiesie dan no mu. Tie tie Maa nana menyɛ nsɛm maa nyinaa na Rose ɛsɛ maa meka. Rose tie tie na menka asɛm kyerɛ me ara no Metie. mehu ne sɛ nneɛma bi nkɔ yie Nokorɛ, Mister Edmond no baa ha no, me a metumi hu sɛ nneɛma bi nkɔ yie. But ne nyinaa mu no, wo ne no na ɛte. Yɛfrɛɛ wo no, wo se me kun, ɔyɛ me kun. Enti Ɔyɛ sɛ me ɔyɛ wo kunu. kun deɛ a, ɛyɛ sɛ ɔhu ne mma. 3 years, Mate. ɔhu nkwadaa no a, ɛno no, Madam, me sɛ ne me wɔntwe ne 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 ni se, problem. sɛ Maame nso meka wɔnnware. kyerɛ ne sɛ meka kyerɛ ne sɛ yɛba abɛtena ɔbɛ bi a ɛbɛtena metumi kɔ kɔsiesie dan mu hɔ. Bɛ 3 days mɛsan akɔ no na dwonsɔ gugu hɔ nneɛma a egu hɔ no nyɛ. Na Me dwonsɔ woka biribi dwonsɔ kyerɛ no no a dwonsɔ no ɔno de hwan na dwonsɔ si hɔ? ɔno a Ei woka biribi kyerɛ no a na ɔte hɔ na ɔdi w'atɛm. ei. Mempɛ sɛ mɛka ne nsɛm. Enti na me mese wo deɛ mesrɛ mo frɛ me back door Na mempɛ sɛ megu ɔse n'anim ase. wada ama woyɛ hemaa manhyia no nso no ne yɛpɛ. Menyɛ hema biara wɔ manhyia biara ɔno a na de manhyia no maa me. Menyɛ hema bi a ɔmanhyia biara. Ma madam Ah. ɛnyɛ nsɛm nyinaa na ɛsɛ yɛka. Mesrɛ wo wode sɛ back door ɔyɛ bɛrima me ne ne te. Ɛno deɛ nyɛ mo mmienu na modi dɔ yi. Obi a ɔnwale na ane ne di dɔ sei. Saa tam no na mennim ne saa. Saa tam no mehyia papa no manyɛ ne bɔne o. Ɔyɛ Dabi, biribi wɔ na ɛnyɛ me wɔnkaa kasa sɛ nti woayɛ bɔne, ɔntie. wɔnkaa sɛ woayɛ no bɔne na ayɛ maa. Aha, nti wo madam mesrɛ wo deɛ sɛ back door ne yɛnkasa mebu no. Nkwadaa nkwadaa ne wɔn. Ɔmo wɔ hɔ. Na ɔmo ankasa mi nka sɛ yɛ ba hɔ nom. Wɔn wɔ wɔn wɔ Kumasi anaa because ɔsɛ ofura ne last week sɛ mo nkɔ Kolebu. Wɔn wɔ Kumasi anaa wɔn wɔ Nkran nkwadaa no. Mɛba sɛ ɛni Nkran. Bisa no sɛ dabɛn na mekaa sɛ mereba Nkran hɔ nom. Ɔse dabɛn na ɔkaa sɛ ɔba Nkran. Ah, na sɛ ɔnim baabi a mewɔ. Ɔse sese wonim baabi ɔwɔ. Dabi. Ɔse ɔnim. Maame, mesu ma wɔ mu ani o. Sɛ mafrɛ no fiti anɔpa. Anɔpa na mafrɛ no o, menya no. Mafrɛ no fiti anɔpa a na mafrɛ no a, menya no. Nkwadaa no sese ma Rose. Nkwadaa no na ɛpɛ sɛ ehu dada. Ɔmfa ɔmmra nkran na menkyerɛ baabi a mewɔ nti a mɛgye efisɛ mekɔɔ hɔ no ɔnni hɔ nti me makɔtena baabi nti ɔfa ɔmmra nka nsi a na ɔmmɛgye nkwadaa no mekɔ a me ho ntɔ me. Ɔmmra he? Nkran na ɔmmɛgye nkwadaa no. Sese a wowɔ Accra? Ɛɛ sɛ mafrɛ no fiti anɔpa ne saa menya no. Bisa no. Ei nyɛ na so wɔ Kumasi. Mafrɛ ne saa menya no. Ɛnyɛ na so wɔ Kumasi na ɛdɛ na wasa akɔduru Accra. Madam bisa ɔde ɔde me kɔ ɔde me kɔ police station. Ɛnyɛ police station asɛm. Ɛnyɛ me nkɔ na me kɔ police station ɛsɛ me ne ma busafa na ɛkɔ. Ɛnyɛ police station asɛm yɛfrɛ wo no so wɔ Kumasi na ɛyɛ dɛ na esi a wakɔduru Accra. Madam ne ho na abufu. Ne ɔyɛ panin sen me sɛ nneɛma bi wɔ no ɔyɛ a ɛmbufu. Ebi ne sɛn? Wate aseɛ? Ne nneɛma bi brɛ bebree madam ɔyɛ bɛrima me ne ne te mepɛ sɛ megu n'anim ase. Na gya Mr. Edmond adɛn na ɔso wontwitwi wo se? Wo bɛrima a watena aburokyire na wonware. Wɔyɛ wɔkreti Madam, wofa me se me me se bra me fie na bɛhyɛ fie hɔ. It doesn't stop me from seeing my children. Exactly. So So ntwitwi ne se a ɛno deɛ nfa so nso wobɛhwɛ ne ba. Madam ɛfa ho, mɛde na maba ne ho. Ɛnyɛ wo ho a ɔba. Mɛde na makɔ ne ho. Daabi, maame, sister, deɛ woyɛ no, yɛbɛtumi akye wo. Ma papa no nhu ne mma. Sɛ wo deɛ ne se a wontwitwi no, sɛ wompɛ no a, sɛ wompɛ no sɛ wɔntwitwi ne se, wɔnyale, bi a ne hwe ase ntu, eti wompɛ no a, ma ne nhwɛ ne mma. Ɛnyɛ sɛ mempɛ no, me nneɛma wɔ ne hɔ sisi a, ɛnyɛ sɛ mempɛ no. Woka sɛ mempɛ no a, na ayɛ sɛ ayɛ sɛ like me ne n'agya yɛnya yɛ te. Na ɛsɛ nkwadaa no wɔ he? Nkwadaa no wɔ me sɛ ɔmɛgye ne mma, me ma ba nkran. Ɛhe na yɛbɛhu ne yɛabɛgye mma no? Yɛbɛhu wɔn ne yɛagye nkwadaa. Ɔde me akɔ police station na madam no koraa mafrɛ ne sɛ me ne no akasa ɔde me akɔ police station. Eti ɛhe na yɛsi ɛyɛ mmla yɛne ne ba ɛhe na yɛnhyia o. Ɔne ne ba mate me ne koraa mewɔ koko ase. Kumasi no wasa aduru Pokuase hwɛ maame. Ɔno nso na wɔn kan na wɔn kan ne Pokuase. Ɛnyɛ wo na so wɔ Kumasi sɛsi a. Mese me kɔn no hɔ mafrɛ no a menya no ɛna makɔto madamfo hɔ ɔmmra. Eti nkura five ni nyinaa wɔ Pokuase hɔ. Ɔmmra. Hey sister, wobɛda mu o. You know, wobɛda mafia yi ne firi so ɛ. Na mede asɛm wei deɛ ɛyɛ me nyaa. Agya, ɔse wafrɛ waa ɔfa adwuma o, ɔnya wo. Eti sɛsi a ɔse bra, bra na bɛfa wo ma. Me poko ase no wan fie na me mmra. Frɛ no ma me. I don't, she's making stories. Eti agye sɛ yɛde disclaimer to ne so na yɛkye no. Police, she knows that ne nneɛma no a aka hɔ no, eh, police for no sɛ they have given her a letter. For, uh, letter to me, I have to present it at uh, ne ne bushe fie a me menim. Hello. Ma Rose me paacho pokua ase no fan ne yɛ mmra. Ayi ɛgya hɛbaa. Ɛgya hɛbaa. Me ba saa ne. Ɛno wɔ pokua ase hɔ. Mepatwo Poku ase no agya Herbal hɔ no ɛhɔ yɛ. Mepatwa wodu wodu ɔfɛ na mehyia mo ɛwɔ kwan ho paa. Yoo sister ɛnyɛ fɛ sɛ yɛde wo bɛ nenam social media sɛ yɛde disclaimer too so ɛnyɛ fɛ. Madam menim menim de nti a na ɔyɛ saa nneɛma no. Dabi n'ani abere. Madam m'ani abere m'ani abere sɛn no. Wo na wo ne bɛrima wo na mfie mmiɛnsa wɔhwɛ ne mma na wɔhu nkwadaa anim da nti wo anka bɛyɛ wo dɛ. Me dɔfo. Ɔse wahwɛ wɔn o, me me nkasa. Na ɔnhwɛ wɔn. Ɛyɛ ma me bu no me respect no. Eti Me mpɛ sɛ mɛkasa na bebree. wɔnhwɛ wɔn. Madam. Wɔnhwɛ Wode wɔn. madam mo mmra, wode mo mmra. Agya, Why? wɔse agya hɛba. Wodu poku Mo ase mmra a why? wosɛ Me wokɔ me agya ne ne hɛba. problem. Wofrɛ no a ɔde nkora no bɛhyia wo. Because sɛ sɛ Me yɛn ne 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 tumi problem why? Nti wowɔ biribi a bɛbusa no anaa? Rose gyina hɔ no ɔsɛ ɔbusa w'asɛm. Madam, ɔbusa w'asɛm a mentie no. Mentie no o. Na ɛne ɔfrɛ wɔ ɔbɛyɛ dɛn na wahyia no de nkora no ba? Mɛfa paa. Mɛfa busa no sɛ ɛne sɛ deɛ ɔfrɛ ma mepeke anaa. Mepeke no. Yo, mate. Dabi na megya ne kɔ atum da. Yo, mate. Mesrɛ me ankasa mesrɛ kɔ ama yɛadi nkɔmmɔ. Meyi sɛ champo brɛmbrɛm na yɛnkɔ. Kyɛw, meyi sɛ champo so obodua ababaawa no bi a asɛm no a ɔka no ɔboa wɔnwoe. Eti yɛde picture no reto so obi a onim sɛ gay yi wanyem awo nkwadaa num deɛ ɛyɛ den nkwadaa num ɛfuro no ni aha na na ɔnyem nkwadaa num no. Wadi banku apu afu sei. Wadi banku apu afu. Mese mo se mo ntra mo yerenom ho. Ɔn sɛ Mr. Edwin w'anum ayɛ kɔɔ sɛ sɛbi adwaman ham. Ɔn sɛ w'anum abere kɔɔ sɛ adwaman ham. Mo ntra mo yerenom ho. Nkɔlaa nenam social media nkɔkorafoɔ nso ahuri asim. Wɔn sɛ obia obia adi banku apu n'afu sɛ wawo nkɔlaa five. Na obi a onim bia yɛ mo mfrɛ yɛn na mo nka nkyɛn me sɛ chapɔ yɛn kɔ. Wahu, Sɔfo Maame, to be frank, nkwadaa yi a ɛyɛ a wɔn abɛ, yɛn mma yi ne yɛn nananom, wɔn yɛ very careful paa o, because ewiase no, ɛnna hɔ nom sɛ, ɛ, ɛ, ewiase no.